Office bɔkɔ deɛ. Awurade adom ɔne mo mpaebɔ. Ɛdɛ Nyame ase. Ɔmanfoɔ a wɔn wɔ Agric Nwama ase kankan eku wɔn. Ɛnura woyɛ a wɔasi edi saa nkɔmɔ yi wɔ ha. And Ɛnura awɛ. Yes. So woyɛ aware no, anɔpɛ yi a yɛne wo di nkɔmɔ for the first time no, ɛdeɛ na wonim fa saa bɔɔla no a ɛwɔ Nwama ase a manfoɔ complain no, ɛdeɛ na anim fa ho? Yo. Ɛm sɛ ne di kan nnora no, me nua baako ɛfrɛ me ma meka kyerɛ ne sɛ nneɛma bi wɔ hɔnom a ebi ana ayɛ at the blind side of me. Ɛno nti ɔma me ntu ho anammɔn na mehu exactly what is going on there. Ɛno nti nnora no metu ho anammɔn na nea me ɛwɔ hɔ nyinaa ne sɛ generally no, Greater Kumasi yɛwɔ problem kakra. Sɛ nea nnora na mo ka sɛ baabi a yɛde the waste ne kɔ no, ayɛ wei nti no, akɔka baabi baako. Saa baabi baako no, line a wobɛdi so koraa nsa na ɛdii no, wɔtumi de skip no baako akɔ akɔhwie agu no, ɛyɛ problem. And yɛhwɛ every electoral area koraa sɛ skip baako ɛna ɛwɔ ha nom a, we have more than 102 electoral areas within Greater Kumasi. Ɛno nti ama nneɛma yɛ very catchy ama yɛn a yɛtoto yɛn nsa. Me nuanom a ɛwɔ Atwima Nwabiagya North and South, Atwima Kwanwoma, Mankansofoɔ, wɔn nyinaa me ne wɔn adidi nkɔmmɔ sɛ at least nka yɛbɛnya baabi mpo ɛde yɛ waste no akɔ for a week. Wonim sɛ kwada so deɛ, baabi ani hɔ a yɛbɛtumi anya ayɛ biribi saa. Ɛno nti ɛno ka ho ɛna ama ɛyɛ waste no atumi aka area area mu a ɛnɛ amanfoɔ ɛcomplain no. Ɛno nti wobusaeɛ a na Nti anamontuo na nnura wo so tuiɛ no, ɛne sɛn? Kyerɛ mu. Ɛno anamontuo no ne sɛ mema ɛyɛ me nipa a ɔno na ɔda waste management ano no ɛkɔ, na ɔno nso ɛkɔbaeɛ no, ɔbɛbɔ ɔmo amaneɛ ɛma me ne Zoomlion foɔ ɛkasaeɛ. Ɛno nti na nkyerɛmu a ɛwɔ hɔ nyinaa no ne sɛ ɛyɛ sɛ yɛkɔ akɔfa, yɛkɔ evacuate saa waste no ɛwɔ hɔ no, ebi bebree, baabi bebree wɔ hɔnom a ɛhɔnom nso no yɛwɔ the same problem, but ne nyinaa no akɔyɛ te sɛ wokɔ ɛhɔ no a, wodi line so nti ɔmo ntumi nkɔ mall. Ìbàjọ́ wa te ma seɛ, ɔmo ntumi nkɔ mall. Eti ɛnura no ma taxi wɔn sɛ wɔn make sure sɛ wɔn bɛkɔ akɔtu saa bɔɔla no ɛde fi hɔnom. But nea na ɛha me kakra no ne aboboyaa no a video no ɛnura me nua no de send mi no, na saa aboboyaa no a ɛno nso esisi hɔnom no, me investigation kyerɛ me sɛ nipa no a ɔno ɛhwɛ bɔɔla no so wɔ hɔ no, ɔwɔ aboboyaa no bɛyɛ five a ɔno ɛde n'aboboyaa no kɔfa ne waste a na ɔde abɛgu hɔ, na yɛn nso yɛakɔ sesa afiri hɔ de kɔ. Hey, ba Ɛno wa nti meba wa assembly member say aboboyaa bi ani hɔ a wɔdampe wura wɔ hɔ, wɔn wɔ hɔ na wɔn da, nti wɔde besi hɔ, adeɛ kye a na wɔn akɔ akɔto agu. But you are telling us that investigation a wayɛ aconfirm sɛ nipa no a ɔno ɔmanage saa site no, ɔwɔ aboboyaa no maako maako five a wɔn kɔ sesa wura no ɛbɛto gu hɔ. Yeah, ɛno ne adeɛ a nnora metumi establish yi from me head of department, ɔno yɛ in charge of waste management so atemaseɛ, because sɛ bɔɔla ɛwɔ hɔnom a, obi bɔɔla wɔ ne baabi a, ɛyɛ dɛn na aboboyaa five etumi kɔ gyinagyina hɔ? Ìbàjọ́ wa temaseɛ, ɛno nti no ya ɛyɛ dɛn ɛna aboboyaa baabi a ɔno te ne bibi a ɔte ne deɛ, ɔntumi nkɔ park na aboboyaa wɔ hɔ, na emom baabi a yɛto bɔɔla agu no ɛna ɔkɔ park. Ɛno ahun sɛ woni afrɛ mi na meka kyerɛ sɛ nsɛm bi wɔ hɔ a menim mu bi a ayɛ a mempɛ sɛ mɛka ho asɛm. Eti pɛ report a mimi nyaa ɛno no nti maka kyerɛ assembly man no sɛ quickly, papa no ntumi nyɛ player na ɔnsan mɛyɛ referee ɛwɔ hɔ ate yɛn yɛn expense sɛ yɛn yɛ ɔde ne bɔɔl aba abɛgu hɔ na yɛn na yɛbɛsɛ atua ka wɔ me kɔn akɔ charge obi wɔ baabi. Ɛno nti no, me nua, nneɛma yɛ nyina, assembly man no quickly no sɛ ɔma saa papa no mmra office na adwumadie bi a ɛne ne wɔ no. Sɛ wɔn aka ɛna wɔantie a, quickly no mede nipa foforɔ ɛbɛkɔ akɔ replace no. Na ɛhɔnom bɔɔla no nso no, maka kyerɛ ɛyɛ head of department no sɛ ɔmake sure sɛ the line no wasensɛn sɛ dɛn koraa no a, at least yɛyi bi firi so a, mefo sɛ ɛbɛboa. Nti no anamotuo kakra a yɛtu ɛwɔ ho no. Skip container na ɛwɔ hɔ no, woyɛ aware sɛ atete? Menim paa. Na wonim na yɛte ho saa na deɛ de wura gu mu ana egu fam? Wa wonim sɛ yɛwɔ contract with ɛyɛ Zoomlion. Ɛno nti yɛama wɔn ultimatum sɛ yɛn ankasa as an assembly no, yɛtumi ayɛ new ones a ɛyɛ four a yɛde kɔ other electoral areas. Ɛno nti no, ɛno no saa skip no ɛyɛ Zoomlion foɔ dea. Ɛno nti yɛama wɔn ultimatum sɛ by the close of this July, ɛsɛ sɛ wɔn tumi sisa ɛyɛ skip na yɛwowɔ wɔ hɔnom no nyinaa, na sorry, containers na yɛwowɔ wɔ hɔnom no nyinaa, because yɛntumi sɛ ɔn pɛ sɛ ɔno yɛn bɛtoa so bio deɛ, na ɛsɛ contract no yɛtwam ne yɛhu ne sɛ yɛn ankasa ankasa yɛde yɛn sika ɛna ɛkɔ akɔyɛ. Ɛno nti ɛhɔnom no ɛnyɛ yɛn yɛasɛdeɛ, but contract na yɛne Zoomlion wɔ no na ɛsɛ ɔn hwɛ na ɔntumi ɛyɛ ɔn afa mu deɛ. Eti wobusa yɛ, ɛno nso no, ɛno no ɛnyɛ hɔ nko a, yɛwɔ baabi baabi nso wɔ hɔnom a asese paa ba. Yɛn assembly no deɛ, yɛfa mu deɛ, yɛtumi ayɛ brand new mako mako four a ɛno yɛde kɔ other electoral areas. So two things a woka yi, wo se wa ɔda sɛ ɔmo clear deɛ ɛwɔ hɔ biara. Ɛna no pɛ yɛ reporter kɔɔeɛ no, nokorɛ skip no nnora bɛfa container no, ɔma bɛfa no nnora a empty saa de abɛsi hɔ, but ewura no egu fam no deɛ, egu fam ɛdɔɔso sen deɛ no egu skip container no. It means that sɛ ɔmo ka sɛ ɔmo fill a, ebɛtumi afill bɛyɛ mmiɛnsa. Te sɛ si a yɛkasa yi, pampan no deɛ egu so a manfoɔ ɛcomplain. Anɔpɛ yɛ reporter yɛne no akasa, yɛne residents bi akasa a wɔn confirm sɛ situation, even though ɛnora yɛka ho asɛm no, yes, ɔmo aba abɛfa container no de kɔ akɔ empty saa de abɛsi hɔ, but deɛ egu fam no ɛda so agu fam a, ɛno koraa no dɔɔso sen deɛ akɔ deɛ na woka. Sɛ wotie me kasa no yie a, meka kyerɛ sɛ ɛnora na meka kyerɛ wo sɛ at least sɛ line no wa koraa no a, ɔmo nhyɛ biribi ase ɛwɔ hɔ. Wasɛm aseɛ. Ɛno nti ɛno ne ne ɛnora ɔmo hyɛ aseɛ, but we shouldn't forget sɛ Sofo line so is the face of Kwadaso for now. Ɛno nti yɛwɔ other areas no nso a ɛno nso no ɛyɛ sɛ yɛyɛ ɛhɔ nom adwuma, but sɛ wokɔ no sɛ wokɔdi line no so a, there is nothing you can do than to wait. So ɔtem ase o, ɛno nti yɛhyɛ biribi ase wɔ hɔ no deɛ, na ɛsɛ wohu ne sɛ ɔho nsɛm a ɔho kaeɛ no, yɛtie wɔn so frɛ na yɛahyɛ biribi ase. Nneɛma bi wɔ hɔnom a sometimes ɛbɛtumi asi wɔ area bi. Me being the chief executive no, I won't be in the know. Ɛno nti na mɛsrɛ residents no sɛ they shouldn't stay there sɛ adeɛ biara no they will fall on the media, media, Dabi, media. you No. see, the issue is that Me land. Mebe o, issue no ne sɛ mɛmo aland, but ɛnyɛ biribiara sɛ ɔmo de ba media. Assembly member no ɔwɔ hɔ no, ebiara ne sɛ wo kan nnura nkɔmɔ a obɛdi wɔ ha, torɔ nko a na obɛtwa yɛ deɛ woka no pɛ kyɛ sɛ nnura nkɔmɔ a odi wɔ ha, torɔ nko a, torɔ bɛɛ 80% na ɔbɛka kyerɛ yɛ. Ɛno ɛnyɛ no ho In asɛm fact, na ɔkan and ɛmanfoɔ no koraa no, ɔno akora na kan assembly member no ɔse Wone nea meka ne sɛ ɔse mo yɛ, meba o, meba, chief, ɔse mo yɛ clean up exercise ɛwɔ Sofo line ɛne ne areas, ɛma mo de ewura no kogu hɔ. Wɔn sɛ my assembly member mitumi ne no ɛnyi. No, but he said it on radio. Wei saa sɛm wei mi twa torɔ, ma tiefoɔ na etie mi ma twa torɔ. Nea meka nyinaa ne sɛ adeɛ bi wɔ hɔnom a residents no ɛsɛ ɔn nso make sure sɛ ɔn nso bɛba yɛnhu ɔn haw so ɛho. Wɔn sɛ nnura yɛ yie no, me nua ɔfrɛ mi no, wamfrɛ mi straight sɛ woda ɛɛ daabi, obusaa mi sɛ menim ho biribi anaa. Ɛno ne mo adwuma pa a moyɛ den moyɛ no, efisɛ ebi a nnura sɛ nka meba ro meka kyerɛ sɛ ɛhɔ asɛm no menim ɛhɔ asɛm no, wanhwɛ yie a meba radio so a mabɛka asɛm a ɛnyɛ nokorɛ, ɛmmoa system no. Nti mesrɛ no, eti ɔno koraa na mmaa me video ɛne wei a nnura me nso metu anamɔ ɛma nkɔnkɔn nnura ne ɛwɔ program ɛwɔ RCC. Eti nea mɛsrɛ nyinaa ne sɛ biribi si a, office no nso ɛwɔ hɔ. Sɛ wɔn bɛka ne yɛn tie na wɔn ba mo hɔ pɛ, wɔbɛsɛ na asɛm no ayɛ dɛdɛɛdɛ ama wɔn. But ɛdu baabi na sɛ yɛte hɔ na sɛ yɛn nso yɛnim ho hwee a, ayɛ a na ɛha adwene. Though ɛyɛ yɛn asɛdeɛ ne nea sɛ ɛsɛ yɛtumi kɔ baabiara hu Aye, aye. But, but, but chief, woyɛ aware sɛ mo moayɛ clean up exercise ɛde bɔɔla akɔ saa sa area ha, because nnora epie wɔ yɛn nkɔmmɔ mu ɛwɔ ha nnora sɛ moayɛ mo moayɛ clean up exercise koraa ma bɔɔla no na montumi nya baabi mfa nkɔ, nti hɔ baabi a yɛreka ho asɛm yi, ɛhɔ na mode kɔɔeɛ ansa na mo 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 pagya firi Na hɔ. Daa enclave no anaa sɛ electoral area no ɛna ebi a wɔn yɛɛ wɔ hɔ na wɔn yɛɛ no saa deɛ, but wɔn sɛ me no me play supervisory role, eti sɛ yɛyɛ clean up exercise koraa, me deɛ ne sɛ mɛ make sure sɛ mekɔ ha, mekɔ ha, mekɔ ha. Eti adeɛ bi wɔ hɔ a na me nim ho asɛm sɛ yɛde bɔɔla akɔ akɔsi obi area mu saa no, because skip yi no a ɛba no, ɛba a ɛbɛfa a ɛde kɔ straight so. Eti bi deɛ, nea mɛsrɛ nyinaa ne sɛ yɛgu so nkakra nkakra a yɛyɛ wei no, na yɛ problem nyinaa ɛyɛ yɛ landfill site na sesei no ayi choke. Nti mɛsrɛ sɛ ɔho nya abotrɛ. Gradually no yɛbɛhwɛ na yɛ evacuate waste bi ɛwɔ bi a nea make sure sɛ abobo ya, because nipa ɛwɔ area mu hɔ no, ɔmo nnɔɔso saa ne nua ɛyɛ sɛ bɔɔla tumi ɛmene wɔn. Ɛsɛ akoa no ɔte hɔ no a yɛsɛ ɔkɔ Togo, wɔn no wɔ abobo yɛ maako maako five yɛ a wɔn no wɔsoma mo, ɔmo kɔ sesa na ɔmo agyegye sika, ɔmo ba na ɔmo de abrɛ no. Ɔmo alɛgye koraa sɛ assembly man no ɛba a, na ɔno nso agye ne hyɛ. Ɛnora assembly member gye ne hyɛ, nti ɛnyɛ nkurɔfoɔ a ɛwɔ hɔ nwura a wɔn yɛ ɛna ɛma no yɛ sei. Abobo yɛ ano ano a yɛka ho asɛm, assembly member sɛ wɔn bɛda hɔ, wɔn ba a wɔn empty wɔ hɔ, adeɛ kyea na wɔn de kɔ no, ɛnyɛ nokorɛ. Wɔn da mpe wɔ hɔ. Mehwɛ area no a, ɔmo ntumi nyɛ bɔɔla bebree. So eti meda mo ase, mo nso the way ɛnura mo handle no, ɛm sɛ radio station bi wɔ hɔ a ebi a kɛyɛ yɛ NMC no sɛ ɔnkasa ɛn ɔn sɛm bebree. Professional way ɛnura mo nso mo handle sɛnea de bia no yɛbɛnya facts no na yɛtumi de ama yamanfoɔ. Ɛno ti sɛnea yɛatu ho anammɔn no, yɛbɛhwɛ na nea aka akyire no nso no yɛayɛ saa, na ada electoral areas no nso ɛwɔ problem because of landfill site no. Nti no, minia, mɛda mo ase, yɛbɛkɔ so na yɛayɛ. How soon ɛna deɛ wokan sɛ ɛnkyɛ biara mobɛclear biribi afiri hɔ no? Ɛno deɛ ɛhia yɛn. Car no, ɛsɛ sɛ car no tumi kɔ bɛyɛ five times koraa no a, sɛsi a no ɛdee no wakɔ ana two wɔn nea mehyɛ yi. Ɛno nti ɛno ne yɛ problem. Ɛna na meka kyerɛ sɛ makɔ ada district ɛne wɔn akɔdi nkɔmmɔ sɛ nka yɛn bɛtumi, but obiara nso sɛ ne deɛ ayɛ ma. Nti asɛm bɛn na awɔ a wɔbɛka? Bɔɔla nso sɛbi o, ɛnyɛ ade pa, nti wode kɔ akɔmmɔ obi a na ɔsɛ ne deɛ ayɛ ma a, wotumi ɛmfɔ so no. Eti mɛsrɛ sɛ nkakra nkakra no we will get there. Sɛ yɛyɛ sɛyi no, me nua, sɛ wokɔfa Sofo Line so na sɛ fi hɔ sɛ si a, ɛno frɛ me. Ɛhɔ koraa deɛ, ɛyɛ report ba paa sɛ fi. Thank you. So but yɛni sɛ yɛni landfill, yɛwɔ bi a adwuma wei kɛnyɛ hu, but wobɛkɔ akɔdi line so bi a the whole day na wodi baako kɔɔyɛ no, ɔbɛsan ba bio no na bi a na abɔ bɛyɛ 3 o'clock. So eti mɛsrɛ obi bɛka sɛ nka yɛnyɛ night night no nso, the same thing, the same thing, because obiara nso afa plan sɛ nea mɛkɔ anadwo. Eti mɛsrɛ mo sɛ yɛgu so, Nyankopɔn yɛ adom a, sɛdeɛ etie biara no. Me deɛ me so mɛka kyerɛ no sɛ mo ani na hɔ. Mepa kyɛ yi. Na hwɛ wo unit heads no, hwɛ ɔmo yie, especially environmental foɔ no, hwɛ ɔmo yie, because assembly member nnura nsɛm a ɔhwie gu ha no ɛne sɛdeɛ wo emu bia ni hɔ koraa woyɛ awɛ no. Hwɛ ɔmo yie. Mate. Hwɛ ɔmo yie before wobɛkɔ no. Adeɛ baako nso ɛha manfoɔ wɔ area hɔ paa ɛyɛ ɛyi, ɛfrɛ no sɛ underpass no a wode wura Kwadaso Market, wode firi ɛyi Sofo Line ewura kɔ akɔpie Kwadaso Market, saa underpass nso ɔmo baabi a meka yi. Mɛho paa. Pothole no ɛda hɔ no, yɛtwɛn deɛ yi deɛ na asi, yɛtwɛn dɛ yi. Yo, wahu sɛ ɛhɔ no, me ne director of urban ɛdi ho nkɔmmɔ. Wahu yɛn no, yɛahoɔden no edu baabi a na yɛahoɔden no abɛyɛ te sɛ assembly members ɔde n'ano na ɛka ba, onni tumi ɛwɔ saa adeɛ no so sɛ otumi yɛ ìbàṣọ wa tèmàtè. Ɛno yɛakɔ ne hɔ ɛne n'akɔdi nkɔmmɔ ɛma wafrɛ CGC foɔ, because ɛhɔ no yɛ water log. Ɛno nti sɛ ɔyɛ wadwene sɛ ɔbɛyɛ pothole patching biara. Ɛnti bosome ɛbɛsan sɛe. Ɛmpɛ the vehicular movement ɛwɔ hɔnom no. Woyɛ w'adwene sɛ wobɛyɛ pothole patching bi a, in no time no ɛbɛsan atutu. Enti wɔataxi CGC foɔ no a ɛreyɛ asphalt wɔ Bɛkwae roundabout no sɛ wɔmmra mmɛkate asphalt no nyinaa mfiri hɔ na yɛnyɛ yɛn lay foforɔ. Yɛnyɛ overlay koraa, yɛbɛ lay asphalt no wɔ hɔ foforɔ na yɛatreat grounds no yie so that yɛn experience saa adeɛ no wɔ yɛn anim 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 yi ara yi. Enti ɛhɔ deɛ no deɛ me ne no aka bɛyɛ bɛyɛ 3 weeks ago koraa, but every week me try sɛ mɛ remind no and ɔno nso keep on sɛ da biara no ɔno nso ma me awerɛhyɛm sɛ o ɔmo yɛ adwuma bi wɔ ha, ɔmo wie yɛ a no ɔbɛma wɔn abɛkate hɔ ne ayɛ no permanent. Nti saa na ɛhɔ nom no nso ɛteɛ. Nti until sɛ ɔmbɛba no, assembly no deɛ anim anim yɛ a montumi ɛnya temporary way biara yɛbɛtumi ɛde asosɔ ano nkakrakra? You see the way ɛhɔ yɛ wɔta no. Adeɛ akyi biara yɛnya calls, adeɛ akyi biara yɛnya calls. Nano koraa deɛ driverfoɔ bi wɔ hɔ, ɔmo se wɔn bɛyɛ demo, wɔn bɛyɛ demonstration, nti ebia no na ɛbɛma Menim sɛ urban roads mpanimfoɔ no asɔre ntɛm deɛ a wɔn bɛyɛ ne saa. Yeah, menim sɛ pressure ɛbɛba mo so ɛwɔ saa adeɛ no ho, but wɔn sɛ adeɛ bi nso wɔ hɔ ade ɔsa kɔka a, nea yɛbɛtumi ayɛ nyinaa ne sɛ normal sɛ yɛbɛfill, sɛ yɛafill, yɛde materials bi akɔgu mu ɛma ɛhɔ no ayɛ level so ahu. Ɛno kɛkɛ ɛna yɛbɛtumi ayɛ, but yɛntumi ntamper with ɛkwan no sɛ yɛyɛ pothole patching anaa yɛyɛ biribiara in the interim. Nyinaa sɛ ɛsɛ yɛkyɛn Department of Urban Roads, eti ne nyinaa no da department of, though it falls within our jurisdiction, but we don't have the power sɛ yɛbɛtumi ayɛ saa kwan no anaasɛ yɛde bɛma award pàṣẹ wate maseɛ. Mate aseɛ. Urban roads. Yeah, urban roads. Okay, nti until sɛ ɔmbɛba deɛ, yɛmfa mpimpim mu saa. Oh, dabi, mi so nea wokɛn no na menim sɛ nka wo so wobɛka sɛ neɛ saa deɛ a mɛfrɛ urban roads foɔ no, efisɛ sɛ obi de yɛ deɛ berɛ a woi sɛ yɛn na ɛsɛ yɛhwɛ yie ɛna wode ato me so a makyerɛ wo anammɔntu a matu. Enti nka nea aka no nso sɛ urban roads foɔ nso nka mo nso wotumi ne wɔn di nkɔmmɔ a na wɔn ahu no sɛ asɛm no a me nso me ne wɔn ka no ɛyɛ asɛm a public no nyinaa ni ɛnyɛ dɛn ɛnye ho. Wobɛtumi de w'ano ne wɔn aka, yɛbɛtwerɛw de akɔ ba ne ba sɛ yɛba bɛyɛ no anim anim yia no, mo nso motumi afrɛ hɔ busa sɛ wia nea meka yi na ɛyɛ nokorɛ a, ne yɛhu ne sɛ asibe nso ɛkyerɛ de on ɛyi right direction. Chief, yɛda ase. Me nua, Nyame nhyira mo. Ɛnora nso meda mo ase. Na mmom kɔpem sɛ bɛfiri hɔ deɛ, me deɛ m'asɛm adin o. Menim paa. Nti no kɔpem sɛ bɛfiri hɔ deɛ, me deɛ me nkama no ntoma ne mɛkɔ so akae wo sa, mɛkɔ so aka aka aka. Yo, meda ase. Ɛfrɛ no Eric Asibe, ɔyɛ MC Kwadaso Municipal assembly member no.